ye wura kire ni baabi a wo free but abrantie we ba say wo mfiri Asantemanso wo mfiri Asumenya mpo betwa ntoro pan nye ente de e kire o man Ghana. Social media doesn't forget. Sa video we video bi a enu na Dormaahene betenase a omu boss anyom no edema no na enwum tuo na mo ba betie no omu wa mrane bia na omu de san agima badu sa mrane na omu de san no omu bo Dormaakusi a wo free Asantemanso Asumenya na me se wo bre me pese wo hu se Dormaahene wo yo torofo ene oba social media so a wa deceive emabunu no omu wo Dormaahene no ene abunufo na jimifo no wo mu na tie maame ne nwum to no oba beto no Mimwakwaba eba Skeleton Man TV. So Skeleton Man TV ana wushe. So when your first time any abomodia subscribe. Me notification so send you anytime bia ye di video beto mu no. Won son sabe kan no nye bia sure. Ushevia comment fa ho kire wa dwen efa video no ho obusua like a video no na share emo bia so enya bi hwe be da si bebre abusua Mmrantiehene abusuafo enne odi expose kese bia ba me se enye expose kitu akra na expose yi so hwan anefa na ho abusua Dormaahene ajimambedu anabusuafo Mmrantiehene exposino den all the time no Dormaahene eka se ono Dormaahene ene Dormaahemfo achese oma besini ko nyina obia ne ho no achese wa besue akire Otumfuo da omunso akire Otumfuo eda no mun san free Asantemanso abusua omun free Asantemanso etu omu de omu ne Asanteman eni twa kan bia abusua Mmrantiehene wa expose Dormaahene ankasa weye the biggest expose edien na Mmrantiehene edi expose no abusua anyum bia trese ye de sa Dormaahene emrane abusuafo sa anyum num ana ayede a expose Dormaahene na abusua asemba konso a Mmrantiehene eka ne se mo amunim se Dormaahene oye high court judge Mmrantiehene say or say chese ye investigation efa ninsem bia waye den wadi ewo high court honum na o se hwehwem because the way a ohene no osikasa no akoye se oyo trofo it is obi oye otrofo sa no osa ye judge abusua cases a watena so nyina no ewo se ye den ye hwehwem mu de menche ho mu mienko yenko tie Mmrantiehene Chadie bi ahenie bi ekoso o man Ghana mu bia no ahenie bi a wo ye bia ma obi ahwe bi ene bia no eye ye wura Asantehene ena ama ahenie mu aye kra behwe na se bia buru se bia kronto wona pija o man hene wona ma oye kakraka owia no asa adwo osi hene esa tu hene enti wo kan ewo mu nene me ma me kasa ne nya tintiri bia. Social media doesn't forget. Abrantie bi baye say e fere Dormaahene agima badu. Na sebia buru sebia kronto. Wo mu amedi wo mu ho ya paa ye bonofo ahemfofo no. Enye wo mu omu suma Asantehene na wo mu a sebia kronto sebia buru wo mu adwene enya adwuma no. Me ka se abonofo no wo mu adwene enya adwuma ni ntino. Wo mama Dormaahene asese omu history one time just because say obe deceive nkrofo e wo social media so enama hu video ye da hoyi me pese ye di nkomo kakra bi na me de kire mo Dormaahene betena simpie so ne apaso say oba be kan history e ma history no e be ye piso e wo social media so na abrantie ne kika ne history no
sebia bru sebia kronto obi oye badwem babia behu se abrante nsem a wo kan wo yo torofo na mefa akonya we so aka kire oman Ghana say obi biela Dormaahene abu ntanchi ade ama no ana se wabu no wabu ani komfo no e wo se ehwehwem na ekoyi abrante ni free prison ho because Dormaahene yo torofo ohu video na da ho no yeni hu komo kakra Dormaahene ba social media so say on free asumenya Asantemanso ema ye wura be kire na se hey wo fa agima ba yampanyi no o sai ma me wo fa uti na se wo sai ma Asanteman wo me sai ma Asanteman ansa na mo kokọ ye wura kire ni ba bia wo free but abrante we ba say won free Asantemanso on free asumenya mpo betwan tro panye ente de e kire oman Ghana. Social media doesn't forget. Sa video we video bia enu na Dormaahene betenase a omu boss anyom no edema no na enwum tuo na mo ba betie no omu wo mrane bia na omu de san agima badu sa mrane na omu de san no omu bo Dormaakusi a wo free Asantemanso asumenya na me se wo bre me pese wo hu se Dormaahene wo yo torofo ene oba social media so a wa deceive emabunu no mo wo Dormaah no ene abunufo na jimifo no wo mu na tie maame ne nwonto no oba beto no tie bibi kakra na ye nkire Dormaahene se sa wo ye jimifo papa ade a ye nananom ahyehya ato no wo pese o sesa no one time abrawoni mpefe wo akoma mu se wo firi Asantemanso se na ye wura e ka no ene de wo betwa ntro abusua muntie Se de chie so dia de fie ko de aboja ma kete yan kan che chira de yan fa ya no tuli bo afo adwa bo anana no odwa pa muni abusua tie biem wo se wo mu firi hen akade na na fra so mi jan Asantemanso se de chie so dia de fie ko de se tie biem wo se wo mu firi hen akade na na fra so mi jan Asantemanso se de chie so dia che agima badu ka hunu se social media doesn't forget what ade bia wo ba social media so a wo be gi animguase no fa na fa ojimi ko na koka che wo maburu se watwa ntro wo hu se enwum ya maami yi boy video ya che video na che Asantemanso asumenya na mo de tonwom e de hwahoa wo asumenya ena na wo mo de sa anwum no e de hwahoa wo so mfiri Asantemanmu nkwasiafo Dormaakusi kwasiafo Dormaakusi won ba bia ufiri enti Dormaakusi ba bia ufiri ni o enne uwu yei ujimi wudi wu Dormaakusi uwu yei won se Dormaahene obedi wa de he ni jimi on so otwa nkrare ntro Dormaakusi on se uwu yei omutwa ntro guso enne ma hina wuji awachima ano oji abontre ka se onfiri Asantemanso o Medi mu ho ya papa ene mu nsamanfo ni na bedi yawo mu ya jimifo ene enwuma ne ye de sawo nsamrane a ye de tontom Dormaakusi a ye de frɛ no ene uti abonte se wu frɛ asumenya Asantemanso unya Asanteni kwasi aboy onso eni magu ase enwuma na wo de hwahoa ho ebire bi atwam o 7 years ago as 10 years ago no ene ne ye ya kyerɛ wo no uyo twan pa Dormaahene udwan ene aburufo na amagimie no monta na munjimi saa agimifo kambo nkwase anko wo obusua ene Mmrantiehene na busuafo mote ne nka no expose no anodi abremu no edien ana wo so wo ka fa ho comment section honum na kire wadwen efa ho hanum skeleton man TV me see a top for moi je di bebro nti se we your first time one any abomodin subscribe me notification so
kreke all no send your video bia ye di betumo no won so sabe kan no nya bia hwe bedasi bebre